enu achi no ene ehunu se video bi na mana mampanyini na ni aso se krodobo na wo ka kire Henry Cote ono ye nkramantam swafo se ontutu ne nan kohwe opanyini bi abere o mpanimfo nyina gira ho national anthem koso no wote ho ne bai na se obanfo bi ya fa asem no achia no sa na mampanyini ne buafo Henry Cote no wote atia no na assembly no chemu a enye no kresa na emom na mampanyini ne abrese dwumadi etese koso no my Ghana ya senso de yebo no mampanyimpo gira ho na so obi ti akodwam adwodwo ne ho eka ho bi na ema asade no ekoso. Greater Accra Regional Coordinating Council Eden Krata Betudja wo mo kire se kasafonyini bi enenam Abefontentan so ya echese mampanyini na nado danko akufu ado ede abufuo ene ka kire enkramante musuafo se wontu anamo bi ewo ebra na Green Ghana Day enwa fashe no ekoso efiada ayehu bosome de toso enkro ewo University of Ghana Legon o kire se ebra na woto national anthem no na ebinum etete ho senti ene wosoma enkramante musuafo se wonko kan kire wo mo se onsori nyina wona so nenso Greater Accra Regional Coordinating Council no Eden Krata aba ochirese ensembia etai sa kasafonyini no achi no bebre na enye nokre na echirese na mampanyini ebuafu enkramante musuafo enye ne sa mampanyini adoto enkramante musuafo enimse wono mo wato wonsa afre wo mo dwumadi na se ya national anthem ekoso ano wotete wono nyina wonko kan kire wo mo sede oyeye no entwe yi esanse mampanyini ene na pamfo nyina asori agina wodna so a edienti ena wa wo yo mamba pa obetena akonwa so senti ogina sankrata yiso ekesi dua se eyensem amampanyini eka kire no ena odekoto wonu mu anim na nyese na abufuo bi etachire na dwumadie no ekọ na wie yekora no Ghana mampanyini na danko akufu ado enne wo mo a osoma me yekoka asase me kire wo mu nyina edi nkra ansa na wo firi hono mu akọ sankrata yi ma meji my malomoti Acting Chief Director Greater Accra Regional Coordinating Council ena nensa ehase.